monitor me a, me set it time. Ɛyɛ main one no, ɛyɛ 30 seconds. But then no, me checks ne education me nya no kyerɛ sɛ nka highway, depending on the volume of cars a ɛfa ɛyi no so no, ɛfa so no, ɛma wɔn determine sɛ ɛha yɛnya no either 40, 50, 60, 70. Yes, nti between 40 and 70 seconds. Okay, me kura me dwen sɛ maximum yɛ 60. Ɛhɛn, okay, bɛn yɛn nura obi di a ɔka kyerɛ me education kakra obi di ma mi sɛ etumi kɔ to 70 70, seconds. But sɛ ɛkɔyɛ 30 seconds a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ de a traffic ɛ traffic na ɛbɛ kɔsi wɔ hɔ. I mean, wo kwan wo nam so ne ade mi maame you take on that na afei. Sɛ ebi John, ana in fact, Nhwɛ. From Monday n sɛ weeks a etwa mu deɛ, na enim sɛ kwan na asɛe a wɔn fix, nti na traffic no ɛbɛyɛ normal ma yɛ, because enim sɛ wɔn fix, nti eduru baabi a na instead of two lanes no, na abɛyɛ one lane, nti yɛ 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 yɛtue mu saa. But from Monday nso, na emi wɔn sɛ anytime a mɛfa new road no, wobɛfa na traffic no ebi wɔ hɔ a, new road no deɛ, usually sɛ traffic ɛnyɛ bronya na traffic ɛyɛ ɛbɛba hɔ a, na kyerɛ sɛ kaa bi na asɛ. Ba wei deɛ, wotumi baa bɛduru baabi a ɔsɛ woduru, wohu kaa baako koraa asɛ. Nti mmea na maa adwene nkɔ so sɛ traffic light no na ɔmo asesa. Nti mi koraa, ebi wɔ a me ne ntwi kɔ fie a, metumi ka sɛ, ah, na ɛdeɛ na esi, cars na abɛdɔɔso wɔ system no mu a ama na ayɛ continuous ana, until sɛ ɛno a wo draw my attention no na mehu sɛ ampa. Nti ɛno a sɛ mekɔfa Sobolo kwan na Eh, ɛhɔ ɛno na nso o ɛhɔ ana. Ɛno nso na maakɔ ɔno nso meduru ɛ na volume of traffic a ɛwɔ hɔ no na ɛnyɛ easy, but just that hɔ no emove more ɛsen main road no. Sɛ ɛhɔ no, because sɛ ɛkwan no bɛsi traffic n'akyi. Ɛna eduru a obi fa ha, obi fa, obi fa, nti hɔ no emove faster. But yɛbɛhwɛ na ɛnɛ yɛdi ho dwuma wɔ urban road so na ɔmo ahwɛ, because meyɛ sure sɛ ebi wɔ hɔ a na yɛyɛ kwan no, ɔmo sesa timing no kakra sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn mu bɛtumi akɔ ntɛntɛm. But sɛ etumi ayɛ ewie a, ɛho bɛhia sɛ ɔsɛ yɛ reverse time no to the normal ɛyi no no, because te sɛ deɛ ɔka no, it's causing a lot of inconvenience for motorists, ɔmo a ɔmo twi car. Last week mekae sɛ ntwi frɛ mi sɛ, "Ibrahim, mɛnfa new road o, kɔfa Sobolo." Ɛna mi busa nsa deɛ, ɔsi kaa waforo kaa wɔ Santase ananka otwam, wɔn deɛ na otwam akɔ direct. Driver no ka kyerɛ wɔn sɛ wa a onim sɛ wobɛsi new road hɔ baabi no, ɔnfa o, because traffic ɛwɔ kwan no so, wɔdi kan akɔ aba ama traffic no ɛyɛ huge, nti ɔnfa so. Nti ɔano ɔno ɛalert mi ntɛm, nti ɛna mekɔfa new road no, Sobolo kwan no so ɛkɔsi mu. Nti ɛbɛsrɛ, enim sɛ mpanimfoɔ ti, ɛnyɛ sɛ maybe ɔmo ahyɛ daba, ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ awerɛfie sɛ timing no na yɛasesa na yɛnsa mfa nkɔ back to no ɔba. Yɛbɛhwɛ na yɛdi ho adwuma anɔpɛ yi a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a drivers yɛn nyinaa yɛn ho bɛyɛ ha, ɛbɛyɛ ha yɛ na yɛtumi ayɛ. Ɔfa PV so ɔkyea wɔ hwan? Mekyia, mekyia, mekyia ɔfa, mekyia ɔfa, mekyia ɔfa. Mfio biara why? Mekyia ɔfa. Ah, me mfio ɛyɛ sɛ Mfio biara. Sɛ John, sɛ deɛ ɔka no ofi sɛ wontwa ntorɔ a wosuro obi saa yɛ dɛ, but ɛbɛfa, sɛ John. Yes. Ɛbɛfa. Ɛbɛfa paa, ɛbɛfa, ɛbɛfa paa. Na Sir John. I see. Sɛ John, but before yɛbɛkɔ other matters, menim na na